Abusuafo yemamu nyina mu akwaba eba the kingdom of Asante so. Sadia munim ye ndada no eba no amamre amane ene abakosem a unya no bebi a age se the kingdom of Asante. Na nansen ubekaye a eye yewura opimso edi na woda. Abra na odi na woda no. Mubekaye a enkran hene eba bi. A nyame anim ni obeduye no Asante man nyina age ne fewo so. Ema no kra anso ho a abra otumfo esanso edi ne 25th anniversary no enkrahene esan ba ho bi a Asante man nyina eni egeye na abra enkrahene ekoye no ensem bi eboboba a na ensem a eba no yenhyeda enti ase yie esanso ono ani kromfo ese yeni enkrahene bi a ana ase yeni obi a oye enkrahene eno aba ba ya asem bi a twetwe yaso kakra a yenhyeda enti ase yie enti ene yenya opanyin kesi bi a oye Monarchical Historian and a pedagogist a ne din ede osei bonsu safo kantanka aka teacher kantanka wa ben e wa abakosem yie pa eba no ahensem ene amamu a wadomu suko asuade e wo mu yie pa ene ye no etenase na ye bisa no se eye no kre se ye ninkran hini bia esanse ohini ba ye nyina ye fe ne gamanche a ye bootwi edi nachi nanso nkranfo se ye ni gamanche bia na se ye ninkran hini bia nti ene ye ba bebusa teacher kantanka na wa kire yen se dia enkran omo abakosem te anase saa asem na omo kan eye no kre anase enye no kre na ansa na no wadaroma ko Facebook no so sesiye eye the kingdom of Asante sanso na uko YouTube a ehon so ye the kingdom of Asante uko TikTok a eye the kingdom of Asante ye wa WhatsApp group anase WhatsApp channel a eno so ya create eno so eye the kingdom of Asante me a midi dwumade hu chia me midin ene nana danso afei moma menko eye teacher enchen na yenko bisa no na onfa ensem no nyina enchiremu emreye teacher odaroma ye mo akwa ababa the kingdom of Asante so eje mo so eburu yo teacher na wumpom etisen yo ye da oba de ase teacher nansen na opimso edi na woda ene ne 25th anniversary na gamanche anase nkran hene eba bi ma ye nyina ye di nachi eje ne fe so na enije aba Asante memu a na nya asem keto ye nyina hu se nkran hene aba ye na ese ye ni age na oba ya okoye no ne ko achi no enkranfo no na se ono ani kromfo no e kire se ye ni enkran hene bia wonso ni obi a wakwadare ewo eye abakosemu ene ahensemu etina nne ya to yenza afrewi asema enkranfo e kan se ye ni enkran hene bia yi sen e na wosisom yo omo na de omo ho ena omo nim omo mpaninsam okay ena omo nim omo amane ena omo amamre eno kre ena omo se nipa na obae no oye hene nanso onye nkranfo nyina hene okay enkran no eno a na efre no ga okay ga endi ena omo nso omkrom kasem no ohene eye manche nese ti se Asante hene nti na musu onye nya Asante hene oye ohene ohene okay kasa ohene no endi obetumi aye akwamu hene obetumi aye okay kafo hene obetumi aye okay endi eno ane se kasa manche no ejina ho ma ohene se manche eye ohene wo de ba twi kasa ma eye ohene e kobrofo kasa ma ken okay enna bibi bata ho yese ga manche na jese ga no nkrofo no enipa no a omote omanu mu no ene bia na omote no omo na from ho ga okay they said ye wo akuapem achim asin denchira okay yo enete okay ene ga na sa ga no a ye ka no yese ai nkuro akese bese enso ena ekabom ya omunyina kabom from ho ga na chese metiase ya ga no enye kuro ba ku bi ni mo eye nkuro enson ena akabom ena ye from ga oman oman na se oman ga dinkra no oman ti se de be kase doma okay oman doma man se brekum yam oman okay sa
ɔman no ananse akuapem achem danchira wonum nyina ya amaman okay na ɔmo nso wo bi ya ɔmo frɛ no ga okay ndi sa ga no se ukomu abohu se amanto akese ebe se enson ananwotwe na aka mu abom ndi ze paaman no a wo mo fra mo ho ga no a ebi ne gamashi na gamashi no eho yene na ebaaye no oba asante no oh okay enye nkranfo na yese ga no omukuro no mu ba kwa yefe de gamashi eho hene ena ba manhia no ne wo manye nkranfo nyina ehene nkranfo nyina de wo mo ne machine ya from ho gamashi no are so akase mampo na wo kana sa asante mampo oh okay ejeze mampo yene ya asante fo nyina ahene okay yo asante no yere abata ho keke oh yo okay eji ono ye gamashi di o mayana ngasa de mashi na jese ayi so obo so hu wo ye ho ne ba bia frɛ no carnation no yeso o mayi nkuru no ni mfimfie no gamashi no ona ye frɛ carnation sisi okay ndi aman no eka ho ma ne ye ga no ebi so ne ngirisi alata ndi o hwɛ Bank of Ghana echi ho no a ana a friend say Parliament House dada no a na chi ho no eho ngirisi eho na ye ngirisi alata no okay na waba wati baby a friend say Blaster Square ewo no Blaster Square eho ye osu nti wodi wani ekire tema na wo kotema no nkura ofi osu no a obeba so ni nyina obia enkran omuka amama no a eka omu bo mu enkran no okay ebi ni osu medika aka gamashi aka ngirisi alata no waba osu ofi osu a na wo kola kani bi ne from labadi oh okay labadi no ebe she ho no na omode ho se dabi badi ne de angrofobia na omo se ye bad ena omo de aka okay you ye pebiem okay na so omo mpe bad no omo pe omo la na okay yo lan so kire se eja fire ena ofi ho na wo ko teshi okay teshi no eno nso ase ne se eboase okay di te eyebo shi kire se ase okay teshi di teshi eno kire se oboase ne baye kurum kase okay ena nungwa eno nso so ofi teshi na okọ nungwa nungwa no eno nso omo se nsu a ehwam numa nsu a ehwam eno ni nungwa no okay afi ofi wa na waba tema okay ebi o wa metimi a kira se ebi o so a jese ukohu o mo yate na ndi san kuro we a efre no gamashi no nka ye pa anase o mo pa ko metimi afre english no ga english na ese ga no ba ko pe machine nko na ga no esoso de aka no ade na ga ensoso ni nyina esoso o mo na sebe o mo mfa nsoso teacher na wo bobo enkuro no biti se ga ene English alata ene nungwa teshi no no ga ensoso bato ka machine wo de ga esoso ade tina na yaka no ga ensoso yo so ba sha wo mu se ye ba akame mu kra nkuro no bi ho no mo a wo de o mankese na ewo mu no e bata no ansana yehuni ye okay ndi no nka ebe nka ye hwem paade a nka omu nyina obi ade ga soso okay wo ga tema ga nungwa ga teshi ga osu ga de kika ho ndi no nanso onu mu de omo amfa omo ka omo mfa nka omo body na omo mfa ga no enso kuro no so na machine no ena omo de omo aye amanetim nese omo de aka ho omo de omo ka na omo de Ghana so ena nipa ni nyina so ka omo bomu aye from ga o ka sa nkru na obo odi ni nyina bomu omo nyina de ga
Enti omo de ga no na ba ko de o de ga no aso ne de no so no. Wan hwe ya obeka se ono no gina ho mangrafo ni nyina. Enso nya sa na tie. Ono no ne ga no eso ne kuro no nko aso. Na nyina ho ma gafo ni nyina. Na kire se ohene a oba utumfo obesra utumfo yi. Ono ne ye ga machine ehene. Ba wonye nkranfo nyina wonye gamanche. Okay. Wonye gahene. Oka gano dia na je se obia e bo ni din tema nungwa teshi la osu English ene ga machine. O mu nyina ye ga. Na se sa nkro na abobodi no obia wone hene. Obia wone hene. Obia nso ye man hene. Na sa himfo no obia nso obia ase. Da bi. Obia ye man hene. Obia nso obia ase. Eno nti na omo no ani abere no se obefre wo ho se wo na wo ye ti se mambo hene ebeka se midin mampo asante soso nti me ne asante fo nyina he. Okay. Sa na eti sa. Okay. So na soso keke. Okay. Nti wo fa kuro bia nso a oye o man hene nti o mu sa wo nkuro enso ehye o mase. Okay. Nti nkuro no bi se ene dian a ehye sa gamashi no nkuro ahodo ben na ehye sa gamashi no ase. Fa gamashi a menti mbo ni nyina ba menti aka bi kakra bia obeka bia. Nti ye frɛ omo nkuro no ba ko abola ye frɛ bi gbese. Okay. So ena sempe asene ye twifo na ka na asene ba omo de omo wo se de omo sika no ba asene okay. Ena otublo hum ba bia no ye frɛ no otublo hum no. So otublo hum no wo ho ena sempe nso wo ho wonum nyina ye nkuro no bia wo mo nso hye gamashi no ase. Omo hye gamashi no ase. Na se sa gamashi no omo hene no ni nkuro ehye na ase no ene de wabdo nkuro be se aduasa ehye na ase. Okay. Emu kakra bi no oba nungwa ono nso so ye oman hene oyo nso ye oman nungwa. Okay. Na sa oman hene nso ono nso wo nkuro pi hye na ase ya ni nkuro no bi ne katamansu kura na wo tema echi ho. Okay. Eno katamansu ene ye wo ba ko so efre no oyibi ye wo santo ye wo sekumono sekumono de yatia di sekumono ye wo brekese wo mun nkuro no bi no ene ye wo lashibi nso omun su nkuro no bi no odikoman. Yes, sa odikoman ni nyina ye nungwa nkuro nyina boteman. Okay. So ena friend say biki ka ho. Enti sa nkuro we no nyina no omu nyina ye nungwa. Omu nyina hye nungwa ase. Omu nyina ka nungwa ho. Omu ye eno ne ka ho ma ne ye nungwa ye omanyene no. Ti nungwa ye omanyene. Ena ga machine ndi obi pa obetumi aka ganungwa obi pa obetumi aka gatema obetumi aka gateshi gala. Okay. Na omo na mpese omde ka ho na omo abo omudi no sa omo dire enti omo sena omo nkuro enti kuro bia oman bia obefa bia oye manyene bia owo divisional chiefs ana nkuro ehye na se. Okay. Na se nkuro na wabobo no ehye nungwa ase. Okay. Yenhwe ni senti enu nti na enam so a enkranfo no kire se yeni gamanche bia nse otie nso abohu se sa na tie. Okay. If say o kan gamanche na se nungwa ye ga na wo ye ne na se yeba ne se nungwa ana se bia tashi ehene na eba otumfo ho na anko no so ne ga machine omuma nche ni nyina ebo tipenkro. Obia yepe. Yes, obia nse obia ase. Nyina yo amanye. Ene enu nti na ama omo nso boafu omo ka se yeni ga manche bia no. Na yate ga ene dangbe. Ga dangbe no eye gana anase dangbe no nko. Se na no nso esitie. Yo no gano de eno ndi omo ka omo se ga dangbe. Dangbe no nso enso ho. Okay. Omo no enso ye nkra omo kasa no ben
nkrafo de no okay omo suban ne omo ne ye ene omo manne ne amamre no ben nkrafo no okay endi omo no nso no ye ka ya omo nso aman mienu na sabi omo nso aka abom aman ahodo na nso omo aka abom omo from dangbe na dangbe no so e aman mienu na aka omo ho abom aman hodo a omo aka omo ho abom okay ara omo ni ohene baako okay omo nso te se we no ma omo nso te se ga fo na nti omo nso de na wo hwe mu abom se ye wo adan ene ye wo pram shy nungo okay ana omo kan ningo okay emu bia nenso obi kromo no obi a on free ho no ka ya na okay ya na dane kakra ana omo wo osudoku ana omo wo pon ana omo no pon na pon KPONE okay pon okay ndi omo dangbe no aman no bi ni ebi nso ne krobo na krobo no ene no nso emu achemienu okay ena ye frɛ baako manya krobo ena ye frɛ baako yellow krobo ndi manya krobo no omo ekuro kese ba kuro pon no ye frɛ no krobo dumase okay ena yellow krobo no nso omo kuro kese ye frɛ no so manya okay na de aka no de kuro no a na san ye din no san ye friends or mine no ndu fa adan kuro kese ya ye friend adan ena o man no so ya adan na o man ya adan ena kuro no so sa ya adan nti opa ya ebi a manya krobo na ene o mu kuro kese no o man no kuro no ene manya krobo edi krobo udumasi na o be fa yellow krobo no so a o mu so yo o man baako ya omo nso omo man no omo mampon no ene yellow krobo ene somenya okay disana dangbe grofo ya abubo omo di sesi ya omo ye dangbe no omo na omo koka nkrafo no aisan se omo ne ye ene omo amane ne amamre se ne nti no omo ehu omo se yan kan ehu mom ne yan frɛ ehu gandangbe okay ndi Ga Adangbe no. Let's say Ga Adangbe no dangbe no ye aman foforo na Ga no ye aman foforo na o maka abom na mabe from Ga Adangbe obia ye manyene ye kan adan manyene okay pram o manyene nungo o manyene usudoku o manyene boom o manyene obia won manyene te se de na manya krobo nso ye o manyene yero krobo ye o manyene okay o mu nyina wo ye o manyene nso de a wonhye obi ase okay eti omu nyina na e kan buma ye from Ga Adangbe no yes okay na enkran ene akra nso so ye be ne dem yo twifo no ene from nkran so wo mo de wo mo no de wo mo from ga ena akra no ene gamashi no wo mo ba bi o mo wo no na from akra nti na wo free saa ba bi na e frɛ no nkran no ana e frɛ no akra na senkran no ufi wa ansa no akɔ usu ansa no akɔ ndi usufo from akra okay ena nunguafo from akra okay omunim sa akra no ene baby a gamashi no wo no okay akra okay kuru baako okay na o man ya kese baako okay enti nkran ene akra no asem baako na embom yesusu se engrofo bi from Dutch okay abrofo Dutch on beso ye ho no wo mu na wo mu hu nkran no ka wo mu aye no akra okay na no abeka wo mu na twroye sa akra no wo mu na twroye ti se wo mu twro Asante a ye ko twro na Ashanti no okay ndi na mana basa okay ye das pa abusuafo ye ne teacher Kantanka
na etwetwe enkomo no efa eye asema enkranfo eka se yeni gamashi anas yeni gamanche bia eno na yegusu a yeno no ekasa sisede wa kyerɛ yen ama ye hu die nti a enkranfo no eka se yeni enkranfo no eka se yeni gamanche bia no wohwe nkyiremu a ode ma ye no na bibia di adanse se ampa enkran no eye oman a obia edi ne ho so amaman ena ewo honom eti ubenya ekuro bi eti se English alata osu la tashi nungwa ene tema saa enkuro amabobo nyina no eye enkuro a omunyina ye aman ehene eti saa enkuro no obia wo ne hene obia wo ne hene a odi ne ho so a onhye obia ase enti ohene a obesra otumfo a ye nyina ye frɛ no Ga manche no saa enkyiremu ekire se one Ga manche na emom oye Ga mashi manche na ese Ga mashi fo ehene na ese saa na etie teacher se eye saa na etie yes na bibi o ha me pese okay enkyiremu no beba kakra okay yeti se engrofo sebe wonumu kasa tia achiame saa de ntine ya makwan ama enipa na baha se o gina ho ama enkrafo nyina okay yo Sande ne de bibi obe anamo bi obetu bia o yomu anza na otu okay na edin a ukọ National House of Chiefs a eda ho no eye gamanche oh okay na gamanche nso ase ne se nkrafo ehene ntino okay ono de meti hoi se ka se yemfushi a ye mefreme dabi nti obi so obefreme a o de befa National House of Chiefs de ya gazette no na wakofra na de wo swai a kire ne yimpo bi no ona oye ohene enti saa eniamo ho kasa no ebetwa entwa osande ne de oho ana obi so obesra na obi obaba bia kwa ho nko ade a obaji wa watu ana wagina wa watu ana ukọ National House so a edi da ho no gamanche ene da ho na ese enye otumfo acheame na ayemfom so edin a eda ho a mo efre no gamanche no obusuafo sene ya na ensem no etie se yeni gamanche bia no emu nkyiremu na eye teacher oye Monarchical Historian and a pedagogist ani din ede osei bonsu safo kantanka aka teacher kantanka kyerɛ yemu fiko ama ene de wa wo hwɛ adwumadie ne bia no wate ase yie de nti ankranfo no ekasa se yeni gamanche bia no abusuafo ha eye the Kingdom of Asante se de emunum ye no dane da nyina no adekyerɛ ene adesua sei na ye de brɛmo ye bɛkɔso ade de ɛkyɛn sei abrɛmo de bɛtɔfom bia no ye de bɛbrɛmo de monte ase efa amamre amane ene abakɔsɛm ho no eno ye de bɛbrɛmo enti de obɛyɛ no sɛ wobɛkɔ YouTube no so na wa subscribe to your YouTube channel no eye the Kingdom of Asante ukɔ Facebook a eye the Kingdom of Asante saa so na TikTok eye the Kingdom of Asante social media handles ni nyina ye wo ho eye the Kingdom of Asante ya creative WhatsApp channel eno so ye the Kingdom of Asante subscribe na share na gya wo comment eto comment section no ase efama ye sɛ de da ne da nyina no de de bɛbrɛ mu bia no unsu bedi kan nya na wahwɛ medin ede nana danso yakra mu nyina